Asanteman Italy-Enstoolment. Empenia cat was a sense of way of Fadia or the Chre. Nesenti in Cabomua in Crotua Bebe, edu a cabo musa Asanteman Italy no a fimueni. Enti obebo a jachenche asha and cabonimunukna. Now fa a mambrani a mania so I or mine in the continent Abeshe Italy manso. Joe Busumi ye, Metra Abusumi Ensian and Nefua Tosu edunani edunum, Metra Efiana Memeda and all Bojawo Italy Cropon Mantovemu. Jumadi and one say this way, Edafiada and Umbrano night pepe, Nana and Chubuasia con Asanteman Consohene, Afe Nana Eja con Abebio, Asante or Yokohene, and Nanamatran Conyada Asanteman Europe in crowd when and addition yet titrini and nintrina, Ebesi, Abokuntum Crimo, Amanana, Amonu Jamfua, ya or Himada Italy Mayano, Edena this year a Babet Renanum, Norfa Amambrani Amania so. Nana amonu jamfua Italy maihene de kontina watia patemu berima ofori adasi kunsa ana fei de shebrantia watia patemu wasaidi ya sampagina sampanya mekasie no asibibi achira nanom no mabaye Italy maihene ani Italy kontihene na edame meneda michira 15 June no afena na dwumadie no adu ne pompon so pa awia pram tobre 12 o'clock akopem anajuda som edumienu nananom atrankonwane adisia nyina bebo kentem no abogata trete ehai no wato wonsafre etitini na nintri emode enkyerɛkyerɛ ebre Italy man Asanteman ya twahia no kayo so obeyinto boa akra ede aboa Asanteman Italy empania cat was a kwancha ya de afa sika no de yo shani so se bia obedi dwubadie no ne Italy kropon fra ne Mantovemu bra enti Asanteman adihie mumia nyina enhyere nso ni ankoboa na wonsom woni nipa Asanteman Italy nkwaso Asanteman Europe nkwaso pia